Hey, enti me na made me hu say. Enti say na Onyankopon tumi eda so ye adwuma. Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Dr. Prophet Abednego medawasio. Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Afen wo ene senga wo yakachi. Honor Prophet Dr. Abednego. Ede wo be rampai bomu akosi se Awurade Nyankrompon. Ede wo hintasem. Honhom ne wonam anyina be dedi. Na wanam so aboa wo amwade wo kra. Wa boa nipa pii. Na obia obekọ ho no edi adanse pa enkanka ni echinjijefo. Dr. Prophet Abednego ene da asori a friend the Kingdom of God Ministry International no e won sawoma do agiri oto ase se ye honhom nzam ngoa dia ene ye fa bedan no ohia eka ahokire sunsumu awade de akoso wabrabo ma wonte ase no fabra Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory en sawoma do agiri na wo behwehwemu ama wade wo kra for 020-859-9576 and 0278-977-215. Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. You may know the truth, and the truth shall set you free.